Adiana Apiki, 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 Apiki. Adiana Apiki, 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 Apiki. Adiana fo afa. I said Bema was saying what to go. No about just say ye keka ababa wana dia wabe ye wofia ha. Enya sam ketwa. Ah wafa buo nyina so obeto abo me bei. Eh? Na ti se ka nyame amfa fie na ode bue pa me bei ti a na ka poki kra made ba kope wa se made ama me. Aden. Ah oba we your ba. Just a maintain ya baby ase. Philip. No. We dey mentwa wan. Ah. Na mu anu anti ne nam. Esan se entwa yie nso ampa. Eye me kura nanka obeye saa o me fia. Ke be hampa. Na no kura bia nim se one na obibiye. Wo fa se me no. Menim di opanyina. Sa baba we one ne hweye. No de nani na abon ho asafo kuruma. E na oye de ope. Emi yakura se ya mama to baba no. Kambeto no ankasa. Nanka dwanto ye mo antimi ayidu. Enye Philip hwe ni ababa. Debi. Onete won. Mami. Ah, prama de me kopana yeden. Hey, Prama me kopana yeden. Me hu na meire na prama de me prama yeden. Eno na menti ase. Wo maka kro se sa meile no. Enka bi nkyira na biom. Enka bi nkyira no. Agona me ni na hu na meire na prama de hwese ekwato yi. Na makofo baby na chia prama. Pinaman. Obese wade pa bi keke. Ma, mesra wati. Pacho. Wati. me banene na danfo ne keka. Osanwe kura gu me banani. Oh. Chese, di ababa wan be kire wo fie ha no. Na nya asem ketewa o. Eti mesra mo. Opani ka kire wo faase na ekwan biara a mo be fo so mo ne Pinaman ne be kasa. Efie ha de mo nsi ha biem. Enye fie ha na Philip te. Mesre mo nka sankyere no. Eno de me no ya adwene pa. Eni so si fie ha biom. Esa se de obaye se nyame amfa fie a se de wo kan ya. Nanka ye de fa hen. Na me de fa hen. Me ni fie ha o meba na me be da ho. Kekra. Ayo ho bodamani ate saa. Na de nam kruma. So me so. Na me amekọ ho. Na eku ankasa man because unim se me pekua. E ka mabo akua ho. Mintimi nja akua o. Nkofo obi nso a Pinaman. Mintimi nja no ma. Me so. Hwi ni mini Pinaman. O de waka ne sa mate. Akua ba mene ne be kasa. Na emumu no senya no krese obi bi ne no de yese me yemfa ntoso ne ma ne nye wo. Se eye no krese enye obi bi no de a. Ene se ne wo fa ka no sa me yere no. Fisa sankrofo no. Omo no na obi ane se wo kan yo. Em se wo ka sa na tonitrim. Eto onim se wanya kunu. We ya. Nya asem ne yenka. Wo se ne wotie wo so no kunu ni. Ha? Yo, mate. Asia kura na sai. Oba mene ne be kasa. Asem ne metanya ma. Mene ne be kasa. Enti we de medase bebre se wanyi ano nse bone na waje atum. Na akua we. Akua masoma no. Masoma no tu de oba meka akire no. Why? Be de eno na meka na futu am de be ma wan ne se Pinaman no fi se wote ho no. Wote we no yesutifo. Eye me nwanwa na so asi esoso no. Chese kasa kro ntime kasa. Eso de obaye no me be keka na Pinaman abaye wo fie ha. Enya asam ketwa. Wate eti na me de eno an se mo be kasa akire no. Sa ati ama me na se eye saa no. Eye akoye se ono nso so wafa ne se wanya kura. Enti no ne Philip ntemu enhyeda enye biasa enti wadaroma ya no aka bia ma wase na enye ne boapa ye so be masa ade na si mati wadaroma ene ne be kasa ene ekua be kasa ya me hye omo mienu nyina na me ne omo akasa se ya asomdwe beba mati so me da ase bebre na yo ne ekua ba o si oba me ka chire ene e be sere kwai mati kwai da Shobuye ewa bodamfo agodie no Bema mo asa wotu go Pinaman we
Pinaman. Kasakura won't mengasa. Hey. Oh, when we na make our fast some no. When we na make our assassin a dahoka crack, assassin tamin na edia. Maquine and to assassin bin tongue, near bin from my webla, or Siafele. Yakoka Siafele. Upasu dear brosa na dikowu. Wa she assassin caclake, a good year pie free bimu. Achesenka yenso so ye betumi ayeso adwuma ama yenso ye sesi ye botomu a esisika so no oseda me ka kirewo sese de wadro no wanyini etino mayenka entamu mo ani ni ani nim feso ofa ye metuma ko ofa ho o ka yenso on to asase da bi me kana so gina fa wo ma na hunu se de adro no mo nkola nyina no mo hunu ntwom wona anu no me nua no na so ofun etia mo nka bi nkyere no sabi enkwan eyeda eta sabi no ofin hu nua ebia ne pampuro ebia ne wo a wo gina ho yi ti se sia so makwan sasase sabi yetimi twa biton ana yetimi dibi mankrofo mo yeso adwuma yeso ebenya bibia dia ka won so untra ho kwa Ade ofa easy o ofa obediri say sisia yeko sisia enyi skasem ena miniska ena ekoka yisia na nka metam 3000 say asawji a intika ma sentinka on fa hu ka bi enye mame kana ni ba gi ankasa mo fa asem say madwuma say a meto sisia menye hwe yo asase da ho onu nua be kasa na se bi se maton ma pa kakra ma me say wo fa ase gine fa koye adwuma no me na makoka me na makoka me de problem na ni me ho me se kwanya ne ba sesia ka be hu ya me oye afa me judi ko be hu asase a me twa ma wo me wo fa panini de ntimo den dodo na me nua pani wa yo ho chese ko ha bra ha ade pa e wo se ye wa busuam na ye yetimi di ye ne de on baake na peso ye sa kukwasa na sesia se wo firi mu a na se ba bifo abefa ko debi o ofa so ofiri ma wu masase na no me no masase na me kam ko na ko wu o na wu dem cause me say o de onya bia ma bia di cause am ofa ne de adwemboni wo ne tin papa na de tie ne se wo na epeni eti se sia na de ono no ti ho no de me ntumi entake over e wo bibia mo gise ofiri ne pam no ka se de adro ne de je na hweso ana se fire de here oh yami adom oh na de wo twa mo se kai bla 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 sa o fa ne se no na ba se wo twam no hu se gina ada Philip ne gina he wo hu ni nchia na nchia so ye ko kana adwon wo na ma adwon na ma chia no nti me no nchia da na pa free me ho oh se me ga adam fono me wife adam fono nti wo hu mi a at least chia me say bia mi ku hu te say wo sign check adam fono me wo ge no yare fo na wakofa no madam fono no hey yare fo no madam fono no pina mayo sa ho anwan no madam fono no madam fono ye kuya ye ja o ohwe we de ka men ka bi we de ayemo asem nanso so di nti ama me be ka bi ne se efi ho na efiri bayi o efiri ho na ebe a kire se ye na ekua maame akokasa asema ekoso no kresei ebi nim eja wudi wo fa asio so wo benachi a wo be third person ujidi emranti as emfo anu ntumo o wo be third person eni na chi nkofie ho bi eni guase e na abeje nti ujidi se me akọ Pinaman menyini se wo fa na se wo yarefo nti wo kopɛ no kro meka enso na adwen da ho me ni ko iskadu ana wo de ne koye skadu de wo de ne koye de me anya masem akua na ankasa no menim adwen wo nti wonte se me eka fie ho praye ene dwonso na kam de be pam amu abafi enti wo menim se wo sebe wo adwen da kakana wo be ka bia ma me no ayehu de won so wo ye kire se wo kra na wo ka kire akua asema na nti asema me ne so kwasi asem so nti na me ka kire ne se wonhwe no ho Pinaman no ye mehwe e ma ne mese ye ni o ye ni ye mienu kura wo chiti na abeye baako tunchi o se ho han sana o tek that's me oba ohwe onyam fumso
why said you feeling no sana was so feeling ne mo mama ka no kra bi nchiro ne no kra wo mu ne se mo fa se no oni Pinaman ni hwe ya bibia nim enti no makofi ho ene o mama akokasa ena wa kire me se Pinaman so no be frɛ na mama na me na akasa enti me srew ti efri me man no se bibia ni ho se ekina bi hu bibi fufuro a wo de bo mama ne eje Timothy ye so nya kra o unya kra madam fo no mo odam se chese sada na mia manimo o ababa na adwene nye abosia wo 20 na adwene nya wanim Bema no wanim no ti memo mo kura due mu ha nyina no kwa na ohu asem no nyina ne se we se me se wo ye e ma akua ni migya ya ekwan bia so no betwempena fa nkwa asem so eja enha ho fa nkwa asem so eja mesi enha ho kra wate wakodi esikyire ade na yede wo kokota ukotu se nkrofo bo esikyire ball se mebobi ene on kan ye on kan che akua no se na me se no betwempena na tire se wonya Pinaman de na wo beye enkeka unsem sa esa obedi fo pacho esem fun be so no obetimi akwa amera e ma bibia ha why madam fo ni meja ya me ni woni hwe madam fo boy kra de untumi ne nya hwe kra nya enne ne nya hwe da sunsun biem kra na wo frɛ me ha ho why etiro de dada na why ma bibia ha susu Philip obe no hwe yi o ofa adan ofa yey gewe na egu mi ni akua ware no ona egu no gewe ya na so nsem gu so saa ontumi hu no de tie ne se openadamfo na asem enti no opede ye na ama no enti ma ne hu no kra wo ho memo emfa wani nkodi na chi dabi abuka kemini echina bi mete se wakwa ababa wewe ho a ofa no ase de wo bo bu sei ene no wajapade nyina beka wura mu no ofa se ofa no me ma adwe se mabu a obe se ono mbeko na mo mahyiw ne manyina ofa manyina agwa ase de ofa yan ka busu aso ne ye ekọ what ase de wo bo David o ye masam dodo na e ofa ade afa bia kame ma ka se ope akua de me pe no woni se akua de me pe no ope akua fone ka me bo ka se ntre na danfo emema to ne trim na nkoye ne se ebia onya na ope no oh what ofa mpa shema ye sie yan kan wie o se o jaya me no betwempra sane e ka no ebra me megira won nchen hwe ka sa yi what ofa mpa shema enti ene ofa kasa na asase no mun koton na mun fe maye asase no de sese de ekeka kɔ no eye nema mienu na damu sesei me kana maka me obon asase no me gina tire no no so gina fa na ye do hia ma me hwa asase mo enyani o se ta nipa we etimi ba mani beti me wo ne se me ntwe me ho mfiri ne mpra ho na ma me asase mo kwa me dwen ho amenti ase we ye nipa a obegina mani mate me wo ne se me ntwe me ho mfiri ne mpra ho ama me one ne wo fa ne be kan ya nti unso udi o machi no ha me pa me kasa nya me ya na me boa aya me ya nkasa mi po obi ama na abete me wo ne asa nipa we sa nipa we wa hu akua bibi ne ato wo ase sankrofo no wuni mu wo hu wuni mu wo mo ye wurawura nkasa ma me nya wurawura asem eye no kure pa ma me anyi ni ti eye no kure onkose ne pa na nya ni bibia ka sa wura ne ma mani mekeka sansem fon ne nkire me sa ko meka eye no kure akua na se wo komo na hu se nya no kure wani abere wo hu wo be fere yo ma me eye no kure me de eye no kure efisa me bia ni won ma me gi be me di Bema wo gi ni ti kura no wo fi tokro bi mu na epi nyabotre wate oba we nyo ba abrante no de ne yere ma me on fa ni nya bibi anka bayra no nso nya kokuduro mama ni musa hwi ni mu a enko hunahuna ma me hunahuna no wa ba mani ma bibi wom ma me ade na wo gi ni ti kwia nya ntobo asere bibi sa no e wo se wodi wani to fom na wo tete na wo so ni mu seya eno no na ade be ka asem o ono no sankrofo ne de o mabrabo anu no wonu awura obetimi ono akasa betimi de na adwen adwen se Bema ne pe no enso na ente sa mame omo suba no no wona woni mu wo mo mame akua eti wo San Philip tinya sa mesi akua me se hwe ade sa no wo de fa wani to fom a na hwade wodi wani to fom a wodi brebre dwabo atete ya wo be den wo na nkro na eti tubu ase na brebre wo so ni mu se kua
eno na yasem me ni adaja ma me de kwa atete hwan ni o obi kura ho me kura obebu me san hwa gudi atesa me na sa nkrofo we mi yenu nti me nkotete wo na omo mu ye nipa so be yenu nti me sai madaje nkotete wo ma me no omo ye nkura de omo hu kura ye menyu sa Philip no sa abaywa no pa onkofa no brebra ma ne ma me ntena me ba bi nwe me ho enya force kura sa abaywa no pa onko na me nya masomdwe din a foforo beba akua enkasa sa wo kare sa de enche se Philip won pe no mama me ono no pe me wo pe me anka sa nipa we ye nipa wo kwakwa se ne pe amana abadwi ne ho a kire me wakoto so obutu amana abadwi ne ho a kire me won akua wakoto so obutu ne so mama no ube da akwa hu sa de ade wo wia ne ho na aye ubesi da akwa akwache no ubesi da mpa no wache wo wia ne ho ntu ubesi da akwache no nya botre akua me tufu atie me ase na me kasa kire wa wontie obi ye ni obefa bonte abetufu mia meti we mia na metufu bibi ni amaka chose to bo ase yemfa koma nya ade ma wakoma mra fomboko bre na se wo so Philip ni mu a enu na wo de beka asem etinya abotre akua wanseme eye me ya wanseme hwese ne mabotre tie Sabotre ni yetwifa wo so sabotre ni yetwifa wo so no ma me nya hu mi nya da mi nya botre mo bi ntwimfa me so sa adan ene ka wo sin ka ne ka me di ni ja ho ntem se ye ka ne sa de ene ka wo se bi di ni ja ho na so hwa botre me nya ya de tena ne ho ko yi ye hu fia na de aba ba yi ye me ho me twaso edi ebe afi Adiana Apiki o Apiki, Apiki o Apiki. Adiana Apiki o Apiki, Apiki o Apiki. Adiana fo afa, afo afa. Adiana